Maame abena Serwaa eye obatan a wadi emfie aduanan enum 45 years. Wo emma emiensa. Maame edi emfie mienu na yade a yefre no entenchem eche no. Enti ema a doctors for etwa empane aduasa 30 ena dema no. Maame esanso na usanti na woje empane mako 30 no. Da yede no ko hospital no. Ema mpanye yi ebubu no egu fom. Efri ohonom emfie mienu ebesi emfie aduanan enum 45 years no. Maame ananti ne kotodwem sang. Wadi ne kotodwe ene nante tse ne nipa de ne nan ene nante no. Arehosema ewom ne se maame babi a wonante fa no eya abuom. Nti obenante afa abuo ni ma no pa ekofie na wasanso nante abuo yi ma ede aba eye abonten. Adwuma wa meye ni se obeton bidie se bidie ka atwama na waje baako na oton na mfaso 5 cedis ana se 6 cedis bi ebaso na afede wayi saa mfaso yi na ode ahwe ne mamiensa no na watua bidie sikafo ede amomo. Mami asem areho enti wabra ne ba betwetwe nkomo no betimi akọ ye YouTube Bonesman TV na wahwe ye full interview no kaya ho wabra betwetwe saa nkomo yi ubetimi ede kakra bia wo hoden ebeso afa ye mobile money numbers ya egugu asie nti na mpanfo ka asem bi se woye obidie yi a ena wo so udie yi wo hoden kakra de beboa no ene betimi aboa eye me maame Serwaa ama ono soso watimi enya kakra ede akona no. Right, awusia mama munyina akwa babiem emfamra the Bonesman TV. Ye nkura ase achincha chinchin ye nkuru achincha chinchin no. Ene ayo piem ewo ye Nkoranza Busunya. Na ene me baba twetwe nkomo bi. Na nkomo na me baba twetwe no. Areho eka akoma. Yasi ufie kwanwa obi die wo die achi. Nipa benyawa ni friade ama manka masem na friade mame na mo homra wabra ye ba betwensa enkomoyi ene na your first time make sure say obe like wa share na subscribe betim de ayo comment enso atwase na ehwehwe na no adijuma me ba isia. Alright, mama sama akwaba bi emfamra the Bonesman TV. Send me can na your first time ba like wa share na wa subscribe YouTube Bonesman TV on all social media so Bonesman TV. Mene me mama ba ko e ba betwetwe enkomo na video na di kan hwe no. Se na ohwe free kwan ho de aba fie awrani den mo no. Me so ra ho. Mama yete sen. Pa chonya me adome. Frozen. Atwepe ma bena Serwaa. Bena Serwaa. Na what in facing? Pacho 45. 45. Worry. Pacho David. Na oba. Ai. Wo masing. Pacho miensa. Mamiensa. Na one hwane wo mo. Mene be ma na wo mo. Be ma no we. Pacho oni menchen. Wone na daso Dabi majai wone be man nko ama na emensa na obi foforo kan Pacho bia ye different father bia papa nko ti enkura no papa foro mo hwe mo Pacho Dabi me ma mensa ni bia hwe enkura Dabi ya wo na si na wotie ana se eren Pacho ya wo me free mfie mi no kona ntanchem ye men omokopo me pan na me bubugu Dabi misro 2 years ana ntanchem ayo no mo wo panie na bugu ho e ba ni sen na etisen mia de me maame me kase me maame o me papa o misro mansu misro why
Banising. Near me, I come out, me say. Menante, Tintin, ya me, or Mocobo, me, or Madame call doctor. Doctor Trampanier, a diasa. And a mamma, me, papenti, de bia, no more cocoa woman. De bia, no more cocoa woman. Timpania, diasa, de bia, or mocoa or mocoa woman. A jam, I want at an afema, meant to me, and sorry, be. It would be 2 years now. Now to me, Nanti, but would be 2 years now. Now, went to my Nanti beam. This is what is a dear son saying. 65 years. 45 years. Nti meka say 43 years ni wa wi asa mpacho we am kutu dwani mpabo na mema na wo hia omo no o mu sese na ate mpacho ane na mu jitu mu so no betena se no bia na wo ye o mu yeso bia anhwe omo mema no wo yefa mu kromu a mpacho me mantana na mo go so me papa me so ane be fa me na me ne kwatena na wo bigya me Duty me manenka. Nkoranza no mo efre o mo frɛ o mo no mutin komo. Mo frɛ ne Nkoranza din komo. Na Nkoranza no wo o mo me nyina wo nkyɛn. Ketu an de wana me kase wa yale a wadai. Ketu na yare da mo no. Na mo makawai. Panyin so na aja ho dipa. Panyin so dipa kakra. Na wa nkasa mu wo yɛ de adwuma. Pacho bidi etwoma na mesere no na wa mam wa mba ga na ma chekere. Njuton bidi. Bidi bag baako. Bidi na yɛ adwuma wo yɛ okromwa. Na pia wata kakra meto. Oso awofo awu. Wo mu nyina awu. Omu ye na usana. Me papa di ewu ya che. Na me maame di ewu ya na ma wo me bapanyin. Nti bidie no oton wo kwan no ha. Polio ni ye. Po na ni mu ho. Mo be ye musa ho no anhwe ni. Nti anopa bia no o mu pegya na kusiwa na o hwia saa ne kɔ honom na wasan hwia ba. Pacho me ana me wi akɔ na ma wi aba. Udu kotu gene wi a. Tawo ba ye kura wa hu. Kotu gene mu nyawe. Nsa me dia awi a chenti. Mitie bibi so na ye me yakura seja. Minti me nya ho hwe kwa na me de be kosa. Aya ho nya wo ya. Eya me yakura se minti me nya ho hwe. Ti kwa na me de be ko ba bia be ye me ya na me hwe ne nwiri wo ho a na matena ho e kakra. Edwe me kakra na masa ato aso. Nti sabi sene wasi ayi na mema foforo me nsa no aba abewo. Na Nkoranza sangu so. Pachane. Mami hwe kotu dwani. Minim se wetima zoomi camera na mama hwe kotodwe na se ehwa ase ehwa hyensu ana mewa se medena ntinti na ehwa ayesa o wasenka ehwa ye jindenden fansa ka medihwe so me kotodwe se mede ho nantin etese wo de wo nan nantinti wo nam sade wo nan ayen sa na wo enso beye. Nti 43 years na do ko to dwa nante saa. Pacho ane. Hausia. I say a grubi. 43 good years. But ni ko to dwa nante. And anti free ha kwa bontin. Wasa nante be ready. Return bidie bag baako.
Na bidie na ekoso kakra. Patwa nkwaso nso maye ne den asemenya bi akoto aduane edi. Endi ma try some more hospital ama hwe sene o yare city wa try say o hospital ama hwe Patwa me bi asaya na me maame se wapere wodi me akine saa brenti ne na ho den team ye nse ne na ho den team ye no ye brenti me ansa wo se wodi me achinchin adwunsufo so ne akomfo ne asofo no so to wase sofo maame bi kura ne team maame wi aye awu usun Kafrawati. Hiche. Ase. Hiche na say. Be na utimi use ni kakra. Nani saadi me kwa asori abuwa mitimi firi mitimi teto. Kwa asori timi teto firi hiche no so. Se ko ban nti edu ba bi ni mfutu wa. Na ayiwa bo. Hiche na say. Baby obi a me interview ni bia me hye ne bo enti wheelchair no so me hye obo sabeka ba kwa from why mebro wheelchair why na o kodi asori Patwa mko deeper life na asori no bo Dabi asori ne moa Dabi ora so kwa asori no ane nti o kwa owia form na akwa asori se hwili ne me de kakra sa hako me hwi na sei ya asori no mfa ntoboa kakra bi amro tami mitimu sa me nkan level sa asai na benzu but o ya de wi no asori no ma wusika kakra Dabi asori ne ma wusika kakra bo mu ni mi so yare sei Nti edu obi ara mi bisa se e dey nti e kwa sorry 45 good years wa hwia fom odi 2 years na obubu ye ama na hwia fom 43 good years akwa sorry the church is not even helping her. Maame Kafrawati. That's it. Fine you soon. Edu be a woro ho. Anya pa. Amanfo po ana. Obi nkan sim ye bi nchiro. One day anya ba wo be ende. Be hwe na yeso emmo bia betim bia no. Ye dia bo awai. Usu di nere. Abena Serwaa. Busunya. Me homo akura frimo. Me maame abena Serwaa na hwehwe nkomo. Wadi 45 years. Na sabi odi fi mienu pe na ntenchem eche no. Na yade ichi no wantima nantibim oma fight ya na ne maame frame ne papa frame yade mu oni mema miensa different ones and awo nkra miensa mema no so no nkra no hwe no ayedin otombidie bidie no cross share no aton no nyamfa so kakra no atuaka ubetima boa amasane da ye ne ye rezi e de boa manfo no bi mamu nso mama ya boa no ya boni twetire bi
no de na dwuma na bidie no unya bag bibiri se bia bag 20 bi na oton ano no pe Pachan. enye nke yema won Onde bi pe bag kura metim de kakra to so na bayi na wa to ama no isi bidie adwuma na eba bua kakra on bidie no o bag ba ko sen 20 cedis 20 Ghana cedis 20 cedis me want some men campo Penny nyina mo no asma meka ne se na wuti bia no na dia se da manyame ama me no wan se ni friade ni paso benya wa ni friade Maame se wa ensu wate fanye sun na mbeboa wate Busunya Maame na me homra me ba ere nkon hwehwe ni na bisi me ba isia Alright, Busunya Maame sanso emma wo akwaba bi emfamra eye the Bonesman TV Somebody can kind your first time about like wa share now subscribe your YouTube ko YouTube now search for Bonesman TV your videos be be hono ma wetimi ahwe subscribe like it na share ma wonu asonye den enhwe bi wo Facebook Instagram just share na follow yen ni onepa enema menem ma mesewa ana anhwe nkona somebody can no wo buku from 43 years wadi mfie 45 years only 2 years pe any idea buy na mame ye ba be pon na ye ba be ko e dia na odi beto ya hwefo anim yo me pa cho ye me kama atiefu atise me bubu akufem me nko me ma me sanso ba koma no ti me stressa o momo ame ye be hu me sa yin su bia me ne mo bobia o mo an ne nyankopon fa me so nhire ni pakoro na ni pakoro bo ame a nyankopon to nsuo ngu adwuma a we yeso de bia o ma ne bere nya kwa nyankopon ma ne nyesi dwie su yesu mbonten ho na haban empro so aba wo ni bere mu ti me stressa mo bia pa be to ne se fi ni botom bia se ni edu anwumra ne nsa koro na no ono so ma me so me nsa nkoma no bi nyankopon nhira no but if you want to na see opese wo show ya wo ba woni numbers and go show ya see obeti me afre and I'll bet me donate to the mobile money numbers ya wo screen ya see na odi abwa show yi media ne the Bonesman makramuina bye bye